Yeremia ti aduasa nwotwe. Na Matan ba Sefatia ne Pashu ba Gedalia ne Selemia ba Yukal ne Malkia ba Pashu te nsɛm a na Yeremia reka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ Awurade sie nie deɛ ɔbɛtena kuro yi mu no bewu afena ne ɛkɔm ne owuyade ano na deɛ ofiri adi kɔ Kaldeafoɔ nkyɛn no benya nkwa na ne kra bɛyɛ no sɛ asadeɛ na ɔbɛtena ase Awurade sie nie yie na obeyi kuro yi ahyɛ Babelhene dɔm no nsa na wafa ɛna mapɔma no kɔka kyerɛ ɔhene sɛ wɔnkum ɔbarima yie ɛfiri sɛ ɔde Seirema akɔfofo a waka kuro yi mu ne ɔman no nyinaa nsɛm agogo sɛ ɔka saa nsɛm yi kyerɛ wɔn na ɔbarima yi nyɛ deɛ ɔhwehwɛ asomdwie de ma ɔman yi na mmom bɔne. Na ɔhene Sedekia kaa sɛ hwɛ ɔwɔ mo nsɛm na ɔhene rentumi nnwɔ biribiara ntia mo. ɛna wɔfa Yeremia too no twene ɔhene ba Malkia abura a ɛwɔ awɛmfoɔ abanya mu no mu na wɔde ntampe homa gyaagyaa no too mu nso na abura no mu ni nsuo sɛ atɛkyɛ nko na Yeremia kɔhyɛ atɛkyɛ no mu na Ethiopiani Ebed-Melek opiani a ɔwɔ ahemfie no tee sɛ wɔde Yeremia ato abura no mu nso na ɔhene no te Benyamin ponkɛsie mu ɛna Ebed-Melek firi ahemfie ne ɔhene kɔkasaa sɛ Miwura ɔhene deɛ mmarima yi de ayɛ odiyifo Yeremia no nyinaa wayɔ no bɔne sɛ wato no atwene amena mu sɛ ɛkɔm kunu deɛ ɔwɔ hɔ ɛfiri sɛ aduane biara nni kurom bio. ɛna ɔhene hyɛ Ethiopiani Ebed-Melek sɛ fa mmarima aduasa firi ha ka wo ho na kɔyi odiyifo Yeremia abura no mu ansa na wawu. Na Ebed-Melek fa mmarima no kaa ne ho na osim kɔ ahemfie adekorabea ase kɔtase ntomago a asusuo na asunsuane na wɔde ntampe homa kyekyere toma Yeremia abura no mu na Ethiopiani Ebed-Melek ka kyerɛ Yeremia sɛ fa ntomago a asusuo na asunsuane hyehyɛ wo mmɔtoa mu ntampe homa no ase. Na Yeremia yɛɔ saa na wɔde ntampe homa no twe Yeremia de yi no firi abura no mu na Yeremia tena awɛmfoɔ abannwa mu hɔ na ɔhene Sedekia soma ma wɔkɔfa odiyifoɔ Yeremia baa ne nkyɛn Awurade fie aboboa a ɛtɔ so mmiɛnsa no ano na ɔhene ka kyerɛ Yeremia sɛ merebebisa w'asɛm bi nsimi biribiara so. Na Yeremia ka kyerɛ Sedekia sɛ sɛ meka kyerɛ wo a ɛnyɛ kum na wobɛkume nanso sɛ metuufo a worentie me. Na ɔhene Sedekia ka Yeremia ntam kokoam sɛ Awurade a ɔyɛ ɔkra yi maa yɛn no te ase yi merenkuo na meremfa wo nhyɛ mmarima a ɔrehwehwɛ wo akum wɔ no nsa. ɛna Yeremia ka kyerɛ Sedekia sɛ Awurade Asafo Nyankopɔn Israel Nyankopɔn sie nie sɛ wofiri adi kɔ Babelhene mapɔnma no nkyɛn a wo kra benya nkwa na wɔremfa ogya nhye kuro yi na wo ne wo fie benya nkwa na sɛ woamfiri adi ankɔ Babelhene no mapɔnma no nkyɛn a ɛnea wɔde kuro yi bɛhyɛ Kaldeafoɔ no nsa na wɔde ogya ahye na wo nso woremfiri wɔn nsam mfi. Na ɔhene Sedekia ka kyerɛ Yeremia sɛ medeɛ misuro Yudafoɔ a wawayɛ akɔ Kaldeafoɔ no nkyɛn no sɛ ebia wɔde me bɛhyɛ wɔn nsa na wɔagoro me ho. Na Yeremia se wɔrenyi wo ma tie Awurade sɛdeɛ mereka makyerɛ wo yi na asiw yie na ɔkra anya nkwa na sɛ woampene amfiri adi die a yei ne asɛm a Awurade ayi akyerɛ me hwɛ mma a waka Yuda ahemfie no nyinaa wɔbɛfa wɔn afiri adi akɔ Babelhene mapɔnma no nkyɛn na wɔbɛka sɛ wo namfo adaadaa wo afa wo so afei a wo nan hyehyɛ atɛkyɛ mu yi wasane wɔn akyi na wo yerenom nyinaa ne wo mba nso wɔde wɔn bɛfiri adi akɔ Kaldeafoɔ nkyɛn na wo nso woremfiri wɔn nsa mfi na Babelhene nsa bɛsɔ wo mu na wɔde ogya bɛhye kuro yi. ɛna Sedekia ka kyerɛ Yeremia sɛ mma obiara nte nsɛm yi na worenwu na sɛ mapɔnma no te sɛ me ne wo akasa na wɔba wo nkyɛn bɛka kyerɛ wo sɛ ka deɛ woka kyerɛ ɔhene no kyerɛ yɛn nsia biribiara so na yɛnkuo na asɛm bɛn so na ɔhene ka kyerɛ wo a ɛne ka kyerɛ wɔn sɛ mede me nkotosrɛ mehwee ɔhene anim sɛ ɔmma wɔmfa me nkɔ Yonatan fie bio na mankɔwu wɔ hɔ. Na asafohene no nyinaa baa Yeremia nkyɛn bebisaa no na ɔka nsɛm a ɔhene hyɛɛ no nyinaa kyerɛɛ wɔn ɛna wɔne ne gyae kasa ɛfiri sɛ na obiara nte asɛm no
Na Yeremia tena awemfo abanya mu kosi da a wɔfa Yerusalem no.